Omaya de hye yamamu nyina akwaba emmatrase ede mo benyansapo kasamfonyi so nyansapo na waje so ede amambe bia wo bia se yesane ne badwenba ekwan so ene ya baba betrase ya sabesua de panyimfa adwen na yetie futu ye de bi aboye bra na yenko ma opanyina ene ne bedi nkomo yi akwaba ye wie ebi mo hu senti a ye waha na afei ya to so nana eja ede mi ntwenti nana kwame eja okoto rija eja anansi a wo dodo ne nso te so ai metesoro wo ho te sei adom arakwa ene ene mu akwaba ebenyansapo kasamfonyi so uji usu eburu arafo waje yeso awie na yehu sani mpomu edindi na ene yegusua yetwa yesinia yetwa part 1 part 2 part 3 part 4 sese yedu wo fa toso num eno ene yebesua esini bayi Fekuo a wo komenhia groups ahodo a eho Asante Twi ye kan se Fekuo eno ne yegusu a yesua yi ya boboso a ye hu nifa ye hu edomo ntene ye hu kontire ye hu akom a ye ba sese de edroso eye benkum Fekuo sede ye wusiti asefa ene sede mimi siti asefa no de ebia na nya no nati o enti yenko na ye ne panyin nkodi nkomo na afei ye misanse ede ye kura ene benkum Fekuo okoto rija eja ya wie ya ye nifa de ya ye akomu ya ye kontire ya ye edom ntene benkum Fekuo eye de ade a sidim di kan machia ahwefo enchia so nkonkoma na nanom benkufo sidim di kan ni nifa na ye no san so na benkum tie nanso wo mom wo na edif esesa tunso edamu okọ no ma empempi mi gidi se Kumasi fo motati kase bi se Kumasi beto otafo Kumasi yetetri Kumasi na tafo te ho ene kure benkum Fekuo no ana agye mfrempon a otoso emienu tafo hene ono a na yefekutre benkum Fekutre na pa wiafe ababio sa wansan ai kwa abre hema hene enso wo ho ye wo eye tikrom o hene ba tikrom wo ho ye wo apia duru apia waduru apia duru eno ne apia du ani na apia du no apia duru apia waduru sa otufo papa kuma no okay o hene panyini se tu papa owusu panyini nua kuma ene apia du won nana won papa ene eye owusu panyini ne apia du no papa ne kote ehene ache se krob ya Asante kotoko hene nana ne kote awi owo ade ye wo apromase enso wo ho kwaso ewo ho kwaso de dia kwa na edwoso kwaso okay ewo ho buaman ehene wo ho esie animpon ehene wo ho esie nimpon okay bekwai abodom ehene wo ho abodom no ye wo mumienu manso abodom ene wo bekwai abodom okay asachiri otufu akonta bekwai ene o asachiri kuru asachiri wo bekwai ho no okay sachire hene ai ne omu obi tena ba bie eye sachire mpotemu na sachire hene otufu obrempon ena fumasha ehene enso wo eye benkum Fekuo nim ana asuamu akona efumasha hene ti sa Fekuo no sempempi ubekọ na krobia yefra homa mpasa ti kotoko hene atenase ne nsa benkum so sebi ekusa bi eson akwa buburo te seme na nka me fa na seme ya chiame na metiwei ka me nsa benkum so sei eka kakrama na ben akwamufo ne dabre no se krobia Asante kotoko hene tenase ya
nim tenten so no eye akwamuni kontri na hwe no senka mimiti wo sei no me manim tenten so sei no de ote a ono ehwe manim sei no ho ne ye kontri ni akom yekoni sei anifa na adonten aba ti yekoni sei ya na chese benkum nso ti sana ntra ye ne ti on ti se hu so pem so te wo sei ya ne nsanifa so no yebeka se ho de nifa te ho na adonten so te etoa so na eto nifa fo no to nifa fo nso na aba benkum sei nso abenkum so wo ho na ehne fo nso atoa so ho no yenya nduru ho ti be kire na nimu ntenten so no nso kontri eni akwam ampa ye ko mensia na anu yi mihwi ewom se yewra na oni ho na enso no so rententen so se yewra ho anka obetena no a ne dabre ne da ho na ye hu no ohene behia hene na afi achempem hene se wono mote wonom se de asante amamrem ne amamre tie no da bia no pem so transe awom de omotene nchen pe no afi ne nim tenten so se no eni ehu se ekunti a ye bafo owuso amankwa atia a wotoso nsia ono nso ne ndom na wono mote na de otwa no so na ye akom achamfo asafo bo achaje man bonsu to ase enti se no o mmehu se imame nsi biem se benkum Fekuo no tafo afei heman na ye ka otikrum apiadu apromase kwaso boaman esia nimpon bekwai abodom bekwai asachiri na sechire na fumasua wonum na womuwomu enyo okay tina chese benkum Fekuo no ene de ye nka mani ntwetwa nkrofo bebre aso sa Fekuo na no ara no nti wom nso obi bebisa se benkum nso dwumadi titiri pa ne sei na mo amunim dada ye konko benkum se de nifafo konko nifa omudi akon no omusa omudi akon ache ye asantesem okusia ya tafo hene predo ene ma tafo akokata fo se ya eja utimi fo bro ka wafa wobetia unia no ti sa Fekuo no ehman so hye ho titafo ni wana chese ehman haba ubeni na bedi akire ti na chese eho no ti omukoko benkum se ena ye no so firi ho so a etimi sumomo wo ekun ano ene se nifa bia nifa na ekun na ne ensen ni ho nti no eyi kura ye fa na se eyi no so ye kon cause ye ni owu okokon eti se bia ku se bia so eyi bo na sante hena ntimi ankwa na edi na ese fata se tafo hene kwa ukọ na se de ukọkon na eni bra so nti achechire sa amaw sanity se yehwe prempren de ya ye dia bedura ye duro ofen to so no ye benkum aye ya kamia ye nya nwie de den so ye kamia kwa se Fekuo aye ni nyina no nifa na ese ye nya aman bia wo mo sebie kronto wo mo nka twi kasa nanso no wo mo ka Fekuo ni bi ho ete se enzemafo kwawufo ene emfantefo sa si yakoye nimti be hu binom eja ye mpre ye ho nkotu mampamerika kakra ya ba bedure die wo hwa na ese sa na etie wo no kopim se ye bewie die aka na sua ho ade bi behum die to so numi die akosie ni eno nko ani Fekuo a beka se framan efremu ente sa ahwefo na ese benkum so Fekuo no eno so ho adesua no ye guso mesaw ade we no wanhwe a obefa ne tra nanso nya tra sa ye mubi yakomansia akọ ye dwuma ye bowura ho ni ye pie ye bowura ho ni ye pie nanso no kọ na akote se opemso atena se Fekuo we nsori na wonka awodwen ho awonte ase e de ni Fekuo yi na no asem a ye die yi Fekuo bia kasai enti du ba bia wo ho no mkra na se wo hu nte ase wo se ne nsem ne siko eno nti na hu behia se ye betena se sanse we nso kan Asante sem no ho na ye besua ne ya redade mu adom suko ne hu se ne enyinyina ebia ni nusu ene de ban etie ititiriw enipa wonum wo mu eni nkura wonum ka sa Fekuo ahodo ya ye bubumu yi ofen to sunum eye benkum Fekuo no eno ena sese ye twa no nso na ye de ababa begui
enti yemfa mu nsianom na yenye ne kagya bi da foforo no ebeba na afi yaba beto so na ye de Fekuo awodo ni nyina de aka ho de amame aha eye nyansapo kasa mfonyiri so yeguso a yesane ne badwemba ekwan so epa mu oden ne yebo ni nyansa kwan so no sebi wanhia obadwemba okwa a wokosepo no ema obo ema afi ni sane kora koye den nanso seba amamre amanne atetesem afutusem abakwasem amanyosem yentimi nyimfiri mu eka ho de a sebe yete se asorobo a wo de ho boye ne a okotokro enka so fa ho bo nyansapo na niema nkonkan yamamo nyina mo ene hwa wodi ahene wa subscribe share na like na fo adwenche fato ase amame edi no eye busuapani owusu edumi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na amerikasa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya